Abusuafo asɛm bi wɔ hɔ nom a ɛyɛ dɛ yɛdi ka. Ɛno nti ɛwɔ sɛ yɛka. Na yɛn a sɛbisɛbi yɛnni bi no anaasɛ yɛn ho nnipa nni abɛn mu no, asɛm to yɛn a, yɛwɔ kwan a yɛbɛfa so a yɛn nso yɛbɛnya solution. Ɛne sɛ yɛwɔ ɔman wei mu na manfoɔ ɛreku manfoɔ gye wɔn nneɛma. Bɛkyerɛ sɛ armed robbers ɛretɔ nkurɔfoɔ so wura, ɛku wɔn, gye wɔn cars, gye wɔn sika, gye wɔn nneɛma. Ɛkɔduru apolisifoɔ no mu a, ebinom ɛyɛ foolish case, ebi wɔ hɔ na ɔnte ho asɛm bio. Ebi wɔ hɔ koraa ɛbɛkyɛ ansa na yɛanya ho kɔmɔsiberɛ. Yɛbɛyɛ konɛbra saa. Ebiduru baabi na wo aba mu koraa ayɛ dɛ ɛbu. Ɛno nti ɛba saa no a, na akɔyɛ sɛ wonni bi a w'asɛm mmɔbɔ. Ɛno nti manfoɔ taa ka sɛ Ghana ha sei no, mmara anaasɛ police ɛfa wɔn a wɔwɔ sika ho. Wonni sika a, mmara no ɛnhyɛ da ɛnkɔma wo saa. Nanso minim yie sɛ ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Ɛno nti meka de asi me papa IGP so, commanders ahodoɔ a ɛwɔ ɔman yi mu, inspectors ahodoɔ, polisifoɔ a wɔwɔ ɔman yi mu sɛ, sɛnea mode ayɛ Same Gyamfi asew no, mayɛ ama no no. Saa pɛpɛɛpɛ na sɛ ɛto obi nso a, yɛn nyinaa yɛmmɔ abɔsoɔ, yɛmfa nsi asene mmoa saa nipa no, sɛnea ɛbɛyɛ ɔman yi ɛbɛfa ne ntoma pa afiri a, mekoyi sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ baako. Sɛbi sikani wotwa ne ho a mogya bɛba, ohiani wotwa ne ho a mogya bɛba, politician wotwa ne ho a mogya bɛba, temamufoɔ nso wotwa yɛn ho a mogya bɛba. Ɛno nti sɛnea yɛyɛ ma wɔn no, yɛn nso yɛnyɛ ma afoforɔ nso saa. Meka ne sɛ, Same Gyamfi asew ɛnaano a ɛyɛ February mu na ɛtee sɛ akorɔmfoɔ akɔ ne so akɔbɔ ne tuo. Ɔmagye ne car, asan agye ne kra afiri ne nsam. Na ɛyɛ asefam awerɛho. Bosome naa mu ana apolisifoɔ etu ho anammɔn ɛkyee ɛyɛ akorɔmfoɔ no mu mmiɛnsa. Na baako a na odi wɔn anim deɛ, ɛnti a yɛakyerɛ ne sɛ apolisifoɔ no anaasɛ ɔne apolisifoɔ no ɛyɛ atuo totoɔ. Ɛno nti ɔno no ɔhwere ne nkwa. Na ɔna ɛyɛ gang no nyinaa ɔmo leader. Ɛno nti ɛba abɔnten sɛ wɔn a wɔkum Same Gyamfi asew no, yɛakye saa afoɔ no. Ɛno ɛna didi mu ara na allegedly ɔmo ebusabisa ɛyɛ saa suspect no, anaasɛ akorɔmfoɔ no a yɛakye wɔn no, awudifoɔ no a yɛakye wɔn no sɛ, ɛkwan bɛn na wɔfa so a wɔn kɔkɔ no bɔ no. Na wɔn kura bɛtum sɛ, wɔn panyin a wɔda wɔn ano no, ne yere a ɔne ne te, sɛ ɛba sɛ yɛrekɔ a, saa nipa no ɛhyehyɛ ne ho sɛ ɔyɛ nɛɛseni na watena car no front. Afei, wɔn wɔ registration, ɛyɛ car registration numbers a ɛyɛ government ones, sɛnea ɛbɛyɛ a sɛ pickup ɛna wɔde rekɔ a, sɛ car na wɔde rekɔ a, saa number plate no bɔ anim a, woyɛ policeni a wontumi nnyina wɔn, anaasɛ wonnyina wɔn koyi sɛ ɛyɛ government car. Ɛno nkyɛn no, nɛɛseni satefoɔ nti ɛbɛyɛ w'adwene sɛ asɛm asi a wɔn ɛkɔ sɔre. Ɛno nti sɛ ɛbɛba sɛ yɛbɛkye saa afoɔ yi paa deɛ, ɛbɛyɛ dɛ. Ɛno nti yɛdi mu ara na allegedly wɔn abɔ ɛyɛ Kumawu actress baako din, ɛyɛ Patricia Osei Boateng. Abaayewa yi abaayewa a ɔbaa si ne twa mu no, in fact wohwɛ n'anim a ɔmpɛ kasa, ɔyɛ innocent. Kyerɛ sɛ ɔnte sɛ ɔreka obi ho asɛm wɔ baabi da dindindindindin. Me nante pɛn menim no paa. No nti ɛbaa foforɔ no asɛm ne baa no na ɛyɛ me ya paa to the extent sɛ ɔmfa saa ne dɛ esusu no. Na menim sɛ ɔkɔware ɛyɛ bɛrima no, na bɛrima no wɔ saa tebea nim, anaasɛ ɔware no wie na mo plan sɛ ɔmbɛyɛ dɛ ɔmbɛyɛ saa abrabɔ no. Madwene ho a mente ase. Ɛno nti sɛ ɔmpa sɛ onim sɛ suban wei na ɛyɛ saa papa no wɔ mu, ɛna still ɔfoɔ so yɛ ama no wale no a, ɛneɛ na asɛmsɛbɛ asɛm no ɛmu odo. Na me nua no nso wɔde ne ho aborɔ paa yie, anaasɛ waha ne ho to the extent sɛ ne nkwa a ɛda n'anim no ɛdɔɔso. Abrabɔ a wɔbɔ no deɛ aka ne dɔɔso, deɛ wabɔ no esua. Seesia no edi bi bɛbɛta ho sɛ woyɛ criminal. Nanso na menim wo saa. Wɔn a wɔne wasan da nso nnim wo saa.
na no obosiki e be ka asem bi se ode wo yi adwuma in fact the way obetwia wo ka no na omo nyina adwen yɛ mo sɛ kwan bɛn na abayɛ yi ɔfa so nya ne sika ko yi sɛ nyina yɛ wɔ mu bi yɛnim the way a sɛ ne twa ɛteɛ in fact sika ɛnhyɛ dan no mu sa na ɔno obetumi atwia wo ka yie ɛno nti anytime bi ɔfrɛ wo bɛba no na akɔyɛ amanfoɔ adwen mu na odidi mu a the actress saa acting saa ɔbɛyɛ producer ɛno nti akwanya tumi ba no ɛma no ma no tutu kwan kɔ nkura ahodoɔ bebree so ɛno nti ɔbɛnya sika but movie no mu no meka ne sɛ sika no a wanya no ɛmma no saa sika no deɛ mepɛ sɛ menkyɛ ne sɛ movie no mu no in fact wonim the way a movie industry no ɛteɛ wɔ Ghana ha se YouTube koraa bɔsɔm no bɛso sɛn na wobɛnya wɔ hɔ wode sini kɔma TV station a mebusa sɛ sɛn na mutua ma wo ɛno nti na ayɛ sɛ ɛkwan bi so no ɔnam kwan foforɔ bi so na ɔnya ne sika nti na ɛnteaseɛ ɛnhyɛ da ni like ɔno n'asɛkyɛ no mu saa nti me mpɛ nkɔbusa bɛda asɛm maame awo ne yɛsɛ me bɛndie sɛ yɛ adwuma wie na sɛ otua me kaa fine ati sika mekɔ baabi sɛ obi ba na ɔfa no askarata na ɔno nso otua ne kaa ɔkɔ ne baabi ɛno nti ɛmma obi adwuma sɛ yɛnkɔ fie fura ni yɛnkɔ saman yɛkɔpem sɛ n'ano a asɛm baa yi ɛna manfoɔ ɛkeka ɛkyerɛkyerɛ mu ama yɛhu kwan a ɔfa so a ɔnya ne saa sika no abusua apolisifoɔ ɛto nsa frɛ ɛyɛ part na besi nnɛ yɛhu sɛ ɛyɛ ɔno ɛna ɔyɛ ne ho nɛɛseni no ɛde tena kaa nim anaasɛ ɛnyɛ ɔno a allegedly yɛsi ne kunu no ɔwale no no ɔsan wɔ ɔbaa foforɔ wɔ hɔnom a n'anim sɛ ɛyɛ saa ɔbaa no anaasɛ ɛyɛ part koyi sɛ part koraa ɔwoyɛ nkyɛn ne ma esua paa no nti saa esu ne ban no abrabɔ no to me no mengye ndi sɛ ɛbɛyɛ ɔno a but ɔno na ewiase nyinaa nim sɛ ɛyɛ ne yere ɛno nti awudifoɔ anaasɛ suspectfoɔ no wɔn a yɛakye wɔn no ɛwɔ saa act no mu no ɛbɔ edin sɛ ɛyɛ ne yere anaasɛ wɔn bɔɔso yere na wɔn ne ne yɛ saa adwuma no a ne ɛyɛ ma adwuma na sɛ is either sɛ baako na yɛnim no no anaasɛ wei ɛyɛ part no ɛna ewiase nyinaa nim sɛ ɛyɛ aberanteɛ no a wafiri mu no anaasɛ wɔn bɔɔso no ɛyɛ ne yere ɛno nti ebi gu so ɛdi asɛm n'akyi kɔpem sɛ ebenya ne poma si brɛ sɛ ne mu nim no yɛnna because asɛm wei ɛfa me ho paa mepɛ sɛ mɛfiifii mu na mahu deɛ etwa mu na ɛbɛyɛ m'ani gye sɛ nka mmuaeɛ no bɛba no na me nua baa no wɔnim asɛm no ho hwee na nka ne tiri asan de kɔyi sɛ yɛhwɛ Nana Ama Brown wɔde sintwakyi akyɛ afa mu ɔyaw mu ɔhaw mu amanneɛ mu in fact Nana Ama wabrɛ paa wohwɛ ne movie tete paa wobɛhu sɛ yes ɔbaa mu ɛnyɛ nɛ ɛnɛ wabrande ne ho a ɔdi ɛso mfasoɔ Emilia Brobe ɔno saa ɔbaa mu ɔde esu saa na ɔno nso brande ne ho nti wohwɛ sini mu a wopɛ ɔbaa a yɛsɛ wɔpɛ su a Emilia Brobe onim su paa yie wonya ne hwekora ɔte hɔnom a na ɔsu wode ɔpa ka kyerɛ ne sɛ sɛsie wo nso wobɛsu ɔno nso ɛdi mu a ɛnɛ ɔno nso abrande ne ho a ɔdi ne berɛ so mfasoɔ Vivian Jail nso yɛnhwɛ ɛna no yɛ a lady baako ɛyɛ Portia Asare Boateng ɔno nso ɛdi mu a ɛnɛ ɔno nso ɔredi ne berɛ so mfasoɔ nti megye di yie sɛ abraba no yɛbɔ no yɛnyɛ the same abusua abrabɔ no yɛbɔ no ɛmfa ho ntu obi sɛ saa nipa no ɛrekɔ so na nti wo nso pɛ sɛ wokɔ so bi ɛyɛ mmerɛ ɛne ɛna nea wopɛ wɔde yɛ ne nneɛma ɛno sɛ wode ɛma yɛ a mɛmpere wo ho ɛnkɔfa nanka nea ɛbɛyɛ ɛmmɔ kɛhyere da bikɔyi sɛ aberɛ bia no hwɛ hu sɛ ɔkyɛ so nyame no ɔne kyɛ ɛma no so obia so ɛno nti ɛma no nyɛ sɛ anaasɛ m'adwene nyɛ me sɛ ɛyɛ Patricia Ɔsɛe Boateng ɔhwɛ saafoɔ no so na ɔpɛ sɛ ɔnya ne ho ntɛm ɛna ɔde kɔ waree saa papa no anaasɛ ɔwaree no ansa na ɔrehu sɛ ɔwɔ saa tebea no nti sɛ ɔfiri mu a aberante bi tuma yɛ bɔne anaasɛ ɔno ara na ɔpɛ sɛ ɔde ne ho ɛdɔn ɛyɛ aberante no ma mo di saa ɛyɛ dwumadie no anaasɛ ɔnim ho hwee bɛsi nnɛ abusua saa nsɛm mmiɛnsa a anaasɛ ɛnan a maka yi
Ɛno nti yɛgu so a afei na yɛrehwɛ sɛ yɛbɛhu baabi a ɛnokorɛ no hyɛ na yɛama yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ Ghanaman nyinaa yɛ dɛ aso ate na yɛn nso yɛde bi atu yɛn ho fo. Nyame nhyira no nyɛ ɔkɛse. Me din ne Director NANABEE, Nana B for short. Madaroma, wei ɛyɛ Mantai Promoter so nie. Nabi Multimedia ɛwɔ YouTube, Mantai Promoter ɛwɔ YouTube, afei TikTok nso wobɛnya yɛ Madaroma. Mɛsrɛ wo sɛ dwumadi a yɛdi no ɛyɛ wo nti na yɛdi sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛte deɛ ɛkɔ so wɔ ɔman yi mu. Ɛno nti ɛba saa no a share na like videos no, comment na afei wayɛ dɛn subscribe to channels no nyinaa na me ɔbɛhyira wo na wayɛ kɛse. Meda ase sɛ wogu so a wohwɛ yɛn na wabɔ akyi dɔm. Yɛgu so a yɛbɛma update ɛwɔ saa case wei ho. Ɛno nti nyammerɛ ɛna daakye na hwɛ.